Exodus tidu 9. Na Awurade ka kyerɛ Moses sɛ, ka kyerɛ Israelfoɔ no ma ɔnnane nkɔkyere nsraban wɔ Pihailot anim, wɔ Migdol ne Pontem, wɔ Baal Sefon anim. Ne ntɛntɛnsoɔ na monkyere nsraban no wɔ po no ano. Na Pharaoh bɛka no Israelfoɔ ho sɛ, ɔrewɔ asase so ntwetwɛde, ɛsrɛ aka wɔn atom. Na mepirim Pharaoh akoma ama no ati wɔn. Na mɛhyɛ m'anim nyam Pharaoh ne ne dɔm nyinaa so. Na Misrifoɔ ehunu sɛ me ne Awurade. Na wɔyɛ ɔsa. Na wɔka kyerɛ Misrim hene sɛ ɔman no adwane kɔ. Na Pharaoh ne ne nkoa akoma sakyerae wɔ ɔman no ho. Na wɔse, ɛdeɛ ne yɛayɔ yi sɛ yɛma Israel agya yɛsom kuro yi. Na osiesie ne teaseɛnam. Na ɔfaa ne man kaa ne ho. Na ɔfaa nteaseɛnam a wɔayie 600 ne Misrim teaseɛnam nyinaa. Ne nteaseɛnam no nyinaa so asahene. Na Awurade prim Misrim hene Pharaoh akoma ma no tii Israelfoɔ no. Efiri sɛ Israelfoɔ no de nsa a wama soɔ na efiri kɔɛ. Na Misrifoɔ tii wɔn. Pharaoh nteaseɛnam apɔnkɔ nyinaa. Ne napɔnkɔ sotefoɔ ne ne dɔm no. Na wɔbɛtoo wɔn sɛ wakyerɛ nsraban wɔ po no ano a ɛkyerɛ Pihahirot wɔ Baal Sefon anim. Na Pharaoh bɛneeɛ no, Israelfoɔ no memaa wɔn ani so. Na hwɛ, na Misrifoɔ di wɔn akyi reba. Na Israelfoɔ no suro pii, na wɔsu frɛ Awurade. Na wɔka kyerɛɛ Moses sɛ, adamena eni Misrim nti na wafa yɛn aba ha sɛ yɛmɛwu ɛsrɛ so yi. Ɛdeɛ nti na wayɛ yɛn sɛ yi, sɛ wuyi yɛn firi Misrim baa yɛ yi. Ɛnyɛ asɛm a yɛka wɔ Misrim sɛ, gyama yɛn so Misrim no nie. Efiri sɛ, ɛyɛ ma yɛn mmom sɛ anka yɛsom Misrim sene sɛ yɛbɛwu ɛsrɛ so. Na Mose ka kyerɛ ɔman ne sɛ, Munsuro, munyina pintin. Na monhwɛ Awurade nkwagye a ɔde rebɛkyerɛ mo nnɛ. Na Misrifo a muhu wɔn nnɛ yi, morenhunu wɔn da biara da bio. Awurade bɛko ama mo, na mo deɛ munyɛ komm. Na Awurade ka kyerɛ Mose sɛ, adɛn na wosu frɛ me? Ka kyerɛ Israelfoɔ ma wɔnkɔ wɔn anim. Na wo deɛ, ma wo poma no so, na tene wɔn nsa ɛpo no so, na bae mu, na Israelfoɔ ne nante asase pɛsɛɛ so mfa po no mfimfini. Na me deɛ, hwɛ, mɛpere Misrifoɔ akoma, na wɔbɛdi wɔn akyi. Na mɛhyɛ m'anim nyam wɔ Pharaoh ne ne dɔm nyinaa. Ne nteaseɛnam ne napɔnkɔfoɔ no so. Na Misrifoɔ no ahunu sɛ me ne Awurade, sɛ mahyɛ m'anim nyam wɔ Pharaoh ne ne nteaseɛnam ne napɔnkɔfoɔ no so. Ɛna Nyankopɔn bɔfoɔ a odi Israel dɔm anim no twee ne ho bedii wɔn akyire. Na mununkum dum no firi wɔn anim begyinaa wɔn akyi. Na ebefiri Misrim dɔm ne Israel dɔm ntam. Na ɛyɛ mununkum ne esum. Nanso ɛma han anadwo. Na ama yenum antumi amɛn yenum anadwo no nyinaa. Na Mose tenee ne nsa ɛpo no so. Na Awurade de apuɛ mframa denden ma ɛpo no kɔe anadwo no nyinaa. Na ɔdane po no ma no yɛ asase pɛsɛɛ. Na nsuo no mu bae. Na Israelfoɔ no nam asase pɛsɛɛ so fa ɛpo no mfimfini. Na nsuo no yɛ wɔn ɔfasuo wɔn nifa ne wɔn benkum. Na Misrimfoɔ tii wɔn. Na wodii wɔn akyiri kɔ ɛpo no mfimfini. Pharaoh apɔnkɔ ne ne nteaseɛnam ne n'apɔnkɔfoɔ nyinaa. Na anɔpa nsrabere mu no, Awurade fa ogya ne mununkum dum no hwɛɛ Misrim dɔm no. Na ɔmaa Misrim dɔm no ho yeraa wɔn. Na ohwinhwan wɔn nteaseɛnam nan maa ne nanteɛ mu yiidu. Na Misrifoɔ no se, Momma yɛnwane wɔ Israel anim, efiri sɛ Awurade ne Misrim reko ama wɔn. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, tene wɔn nsa ɛpo no so, na nsuo no nsane mmra Misrifoɔ ne wɔn nteaseɛnam ne wɔn apɔnkɔfoɔ no so. Ɛna Mose tenee ne nsa ɛpo no soɔ. Na adeɛ rekye anɔpa no, ɛpo no sanee n'akyi bɛsenee sɛdeɛ na ɛteɛ. Na Misrifoɔ no dwane behyiae. Na Awurade kaa wɔn gu po no mfimfini. Na nsuo no sanee akyire bɛkataa Pharaoh dɔm nyinaa. Nteaseɛnam ne apɔnkɔfoɔ a wotii wɔn baa ɛpo no mu no so, wɔn mu baako mpo anka. Na Israelfoɔ no nam asase pɛsɛɛ so faa ɛpo no mfimfini. Na nsuo no yɛ wɔn ɔfasuo wɔn nifa ne wɔn benkum. Na Awurade gye Israel nkwa da no firi Misrim nsam. Na Israel hunu Misrifoɔ no sɛ wɔwugu ɛpo no ano.
Na Israel hunu nsakɛse a Awurade de kyerɛɛ Misrim soɔ no, na ɔman no suro Awurade. Na wɔgye Awurade ne n'akoa Mose dii.